medie no yetime edebe soma mansan na ofoso bema se panyi bi tie adwaso na se ohwe na nani entimi hu amanyina na se sa na wodi so na so nyina enu nti na decentralization ba ye no foso oman no memuo na ye bu nti se president anaso oman panyin ofoso wayi na soafo e wa amantam nyina mu e na amantam no so no mensi ahodo ye ewom no so no wayi aban krache mpanyimfo ya wono mo hwe so enti se bibi sisa empesua no so anase sa mensi anase kroponi mu a ho no ekwa report so e de ama osoafo no so no e wa sa amantam ne mu na akwa duru mampanyin nchen enti se IGP te baabi na sa wayi commander say sa police station we say e was sa district and answer metropolitan and answer metropolis we say no wona da no na hwe toto ne ma no for so na wa hu say obi aba betra police for madwuma no emla ne hyehyɛ ye da ho na ekuro bia na sa adwumakuo bia emla ye niso no ya na sa adwumakuo no ukwo hu say bibia ye toro kan wo ho enti commander te ho na sa bia wo hu say bia asemesi anase obente obetena ha che wabeye adwuma che bia mfie se na wo se wodi ne ase no mu a wokọ na commandant so atena ho a na samo na ede ekoso bo hu se de ense tene plus ni we se so adan ya obetena ho a che nti no wone nkofo anase kroma ne bi abo amani nti no woka bibia ase enhye da nya adwuma enu nti no na wo commandant no so atena wasa na ene ma efa sense sa na ovoso abasa na udwumedie no wanhwe ani ne ye betimi awo nkonsa aka ho enti sa wotena ho na se bi asem fa wase a enye nipa kro na wakodi bonene nko na beka na emom yase adija wa na ye de asoa wo panyin na wo ye commander da sa prosife ko na no what were you doing dia na mo na wo su tu ye wo sansensem na wo na se IGP anti enka anasa wanti asamu a ekoso no ena bia woto na ma na commander wote wo sa na asesen enti yen kan che obi ase siase wo man no ye kyekere de a enya baakofo na ne nanane ablewa wonso panyin si woni nipa baakofo nti menche damfo enti ye nyina ye nhwe na ya sede ya esefata no yenye sebe ye betimi aboa ne yanka se na oman ne nkoye ena aban ne besi so ena aban ne besi so aban ne me ene wo enti ye nyina yenye ya afam de ma yenyan ento adwuma ese ye no me yensan ye ni ne yenyan ento ne yenye ho sa se ye hwe de aban ne be firi mu aba ye hwe de mpanyimfo no ansa no be wo mu asede no agisa wa wo fom no okay kan ho kokas bibi e de kire wo man ansa no mahu de enkoso nti no avanso be ma megide ye se e wasa commanders ne so a yede wonu matuatua mensi ne kropo pro station no enu nyumaku ahodo no nyina no we ye kanya prosifo nko a yenye de sene fata na timi aboa ama yenso yadwumadi a yede ahye yensa no yetimi ekita ne ye ne yedi ne ye na timi aboa tememfo ama ye ho ato nti ofo so be ma prosifo no mo kwa a de sefata wonu ma na wo mo nsa aka no okay eti yebeda onimunyafo dampare ase waya adwuma Sompa se wa mayankasa engu na kasa so de na yankasa engu kire se ne ya wie petition ya de konkran na yenhwe se eye offense kwa postifo na acha na eno eye asem sebe odofo kirabofo kwampa na wonyina wamfiri ho ene ye futu semo ede ebre wo no kire abofra kwampa na wonyina wamfiri ho abofra wobonwa no mo akyekede abofra ebonwa wo mo akyekede na twono kwa miatiase se akoda no wo kye ne kwampa no wonyina wamfiri ho no se na so eya so bra kire a ye dentenso aba ene tia abofra twa ne to worofo asrewa wo montam kase atunu hweo se aboa asrewa no ma asrewa wo montam kase a sa no osu agenkukususu a ne to anyina epaye eno ti meka mana kwa akosi die se wamu nyina bewie die se abofra ebonwa wo mo akyekede dia na ni nyina ekosai awofo so entete bei na wodi emma uba mame papa sesie no 21st century no
enkoda ewo mu no yemfa entoto enkane nkoda ho na yehwe ensonsono ya edemu ensonsono ya ne ka kase pa efrise ene sadia Ghana na wiase nkoda ntetiye esitie no sa wo de toto enkane de ho a wodofo enye yie eno ti ena meka kira wofo nyina se ye kira bofra kwampa dia na ena nwumire mesre me maame nom ene me papa nom se eduru babi a enkoda wo mawo wo mo ba wiase no mama mefo no kwantwa wo mo no masuru nkoda no ene maamefo no pii no enkoda wo mo na wo tete wo mo no maamefo no kura atwa mo ho esuro sa nkoda no adenti ene se basa odofo se akoda bi emua dia eduru babi a ya mamo me emfa blame no ana sobo no emmo nkoda no pii efrise fa pem no ankasa no foundation no akoda no titie mu no yemu sese akoda no ye wo no nga na wo bewia anante no hwan ena na ewo no sutumi a na wo kontro akoda no enu ti sa akoda bi nyini no mu ade no odidi mpanifo atemu a yemu sese ehfa ne firi enu ti ma me papa enkoda ya wo mo no eduru babia ma yenka se nana jima de wonnie ye na ma me ya de wonnie eduru babia ye ma yani enkonkoda no ho won titiem Sompa enkoda pi asabe pradua sa wonam na ya to omo jejemu no ma ya akromfo enkoda bi omo ya dwamanfo enkoda bi omo ya street children a wo mo ne nam Ghana kwatempo so na sabe pradua sa won hu de omo eye no enkoda bi omo anum enubone no yemu sase entete no efiri hefa obi be ka say namfosem na nanwumire mu mpasem de mo adwene bwa kwa akusi ho yes charity begins at home eno ti sentete pa ko so a se wo dada koda no yia odofo koda ntete no eduru babi a ya na akwa se wo de bode atu gya so na wo toto no odofo wo yi wani ebahye o na se wo ma wani ko ho na ukusa bode no kama na ukusa ni mu na wuhwa no bone na ewotata ho no eno na wuhwa firi ho no eno ti sa wo ma wani ko bode no wogyan so a ubon se adodo kama sa na koda ntete eno ti bone bi akoda bi aya o se wuhwa firi na brabo mu no na odi akwa ya nyegeso na agema de ya mono na akoda we de me brand hu o benyini no obeda na so asem na obeya de so ade ama enkoda pia dani adesoa na sabe pradua sanne omakwiem ewo prison nyina no ena nwumire mamo fa sobo no mo san koda no eya wofo no ena man koda no wo mo asai no makosa atebia nim eno tis wo ban koda brem na sana brabo no na different na fibam na wo hwe na wo kusa no a odofo enne mi wo chidie kase pa se akoda ne nyinim obedodo se de na bode no edagya so no na ne dodo mu no se wo yi wani ketewa bi na empo ba bi hia wodofo kusa anase hwe saade no efirim eno ene ade bi a enye no yan kase ntetie mu no akoda no baba be yesoro abofo dabi na momu no faaku a eseye no faaku adagya no so acha ehye no wodofo kusa ho hwa ho firim se wo hwa firim mu a na odane no amfa ntu ho biem mu a saa bone no eno na akoda no watea ne ho a onko ho biem no obenyini no obeye panipa enade na ekoso wo mem enade na ekoso wo yafiefiem enade be na ekoso wo enwumam sabe praduasa eduru babia sadia nkoda be dimpanifo atem ewo mam ha no eduru babia ya na asefem ya na awreho pa na ye kwa kase yesuatra na ye de kwa sha akoda no abrabo ana
Debi enu tinam kacho se eye fapem no foundation no charity begins at home entete no anko yie ewa akoda no ne mofra se enu ti no wo hu panimu a wo hu ye saa no hu abofra wo hu ye enu ti ne kasa na wo ka no eduru babia ya na entwa yie enu ti ma me papa na nwumere ma asem a me ka che on se ye kofotete atempo no so na ya hwese de ne yesitete nkoda pa de a eduru babia sa abofra no ye bone kura no apanimu a wo fie kura no ma ne ntwa ne to na wontea no eno kotea obi ba e ya asem foforo ye kura de ne anim se akoda bia no tetea no fa dodo no a egina nwoma sua na suku obekọ na so no enei ya bu obi ba wo suku no na maame na ko suku ho ade obekọ akoye ho kura no 7 praduasa na ense emfra na me kana majane sei mi teacher ni bia na wo kire made wo Complex International School Asante Mampong na your friend Mr. Opon Madam Fujagu ni papa no nyame fa Mr. Opon ni kra ensie yie emre bi mi kwotwa boy atu mitiri ho na aboy no na amanfo twa na ya me fa yie pa na mi kwotwa bi adwuada me di ko suku mu ho no ekwanya Mr. Opon fa Sompa ne se me bo me no yemusa se efri sa bre no benfie nso mfie nwotwem obesi nne no aboy kura me fa bi ntu mitiri ho da efri se papa ne bro na wo bo me no etimi mi yie pa eno ntino aboy akoye me damfo eno ntino ekwa bi so de na me pese me ye mitiri ho no papa no ehweye sa teacher ni Mr. Opon no okusa maame na ni kusamu no 7 praduasa de na nya aboy no no ohwani firi mabrabom ebesi nne aboy mi ntwa bi enya say aboy enye o nanso so no se teacher ni hu se enye de a wo yi aboy no edi firi mabrabom firi mi mogem eno nti ena teacher for de no mo ye ede aboa nkoda ena teacher ni kotea wo bi pe education service for kura so ni teduam eno na aba be wie na Ghana nkoda edidi mpanifo atem ewo kasafonyini so kasafidi ahodo pi so akoda 7 praduasa ni dwetre enuru baby akra no ne wadane agu panimu so ene president kra de ye horo no kra ahempon akese ene nkoda bi edi wo mo atem memfa blame ma wo mo efiri wo mo awofo efiri se entete no fapem no ehu hia pa eti akoda bi wo a onim se de besi aka 7 praduasa se bia ku se bia nya ado se aboa kora ya tem didie efiri se ne maame ani wo ne ho ne papa ani wo ne ho eno nti si a kira bofra kwampa no onyina wo mfiri ho de a awofo enemesre se yema yani konkoda ne ho wo mo ntitiyem wo mo ntade hyem wo mo kasem ene wo mo ne yem si yesa ede man koda no a ye yankasa no koda no benyini no ye bete so mfaso amoma nyini abaye panipa se yantete wo mu yedi a fa ko Ghana namidie yemu sese emfi aduonum aduesia ebeba no enti ebenya mpanifo bi ewo mem efrisen kwala nyina didi atem Sompa FM enu tiantete ya maye na dache omanyini abaye panipa efrise obata bia botaye se wo hwe ne ba amanesen afifi na dache ankwama no ne ba no so abehwe no amanesen ade atutu enu ti no eya asem kese na wenyina bewim dia agesa awofo no emomani ekwo womba ho eye me modofo pa Osei Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omna Samuel Oforisuo medasi mama nchana na pramso hene one ne yire nana bebia wo bia no mechiawo nana shumankwa bafo bebia wo bia mechiawo na yekwe na mama nchia Miami nipa America Cynthia amodro ntutu bi ato se nkan fidi so na manoke kam ese meka tutu bi ato no Osei yedu obeba nipa bi adininya wo kromu ha na yeguso bibia nam no
why ya tententu nti me pese me yi okay iti dedi ka be man ya akọ de man pompono ho aha ti na menchia ma medora awo ma no Cynthia ne enu awofrema mechia bebi am wo bia wo America ho Oforisuo anadwuma de ene afutusem a wo de abai wantie bia ye program de yaka nipa bi se wo pese o dore se wo ye se sade a usua aboa preko na afutusem eye bien who asabe wo ye sikani o wo ye hiani o wo ye president o esese obi a edai etie afutusem ene de ati baby o Oforisuo na o kan kwara Sompa FM team ne na o se Trabofra kwampa no nyina wanfrim nenne enkura omuma omho kwan Oforisuo me na ka asem bi o se me kire okwan wia na wanfa so a edura na Jonas na fa me torchlight ma me fa kwan so wia de a me fa mam chi etufu de a ene enkura na aba no omunti na obi ma no ho kwan a ena wutimatu no fo obi ma no ho kwan a ena Oforisuo wutimatu no fo akura ya ogina ho ya wutu no fo wono kura bu so ye kolo enen kura na aba no asemo ya ka wutu no fo kwa no aka cho so we pani na ye den we pani a kwan fie kudi asem na na eni binne sante kasa na na eni binne me edu no ma bi wo no Oforisuo ye ka na hye bi akola bi to bro no so ana oni mobi na okwa amane mu a ya na edu me bi a ya na me bom pesa amane na e wana enye tre because yes akra opedamrama ahanwa ana opade kokko anwa yete damrama han e de kire no aya sante kasa nyam na me ye betoyi akola wutie yen including pani a wutie ye du me bi a ya yemfa nko enkola nko aso ne topic ne enkola because enkola na sei Oforisuo ya no minim se japade ne no ma no se wunya no nko ani wiase abrabo wana ka chew te na akora bi dakam kwa bi asifie omu ni nwa pani omu na busua pani ana yetuwe first yesi abusua pani na asesa wo ene wabusua pani bi ni nsem a okoka de ana akora bi ofie watie kata choba se wabusua pani kwa abeso se bi wo mai Sompa FM ana ya hwede bi woni nsem ene de na se abusua pani etu wan koye ne de usu abusua pani a akola wati fie di nkwasa asem a wo bo ne kwa hwe obaba obi Oforisuo asema odi abaya ho anu den na beye den ena nkoya emai madafu bi bese edura nadwoa o mate o maame agya pade na omode nam eti do obesoa no o maame nsoa bi da emema nsusu ate o papa agya pade o sunsumu ena omode nam ena nkoya yi o mu memma do ma ha mu nyasam ketwa wodi na wo koka kire no efie na wo komu no efie no no pani no sabe ya woni jaaw etu woni mini wo ho ene hwan ya de no ma bi ene ya de ware ma o fie wem se honya kura na sebe mpraduasa oba no woto oba no ne na ho onwi oba no wonofo be ma no oba no so kire se fie okura so nya hwe wonim de otimi ye mamea ka wo fanka on keka sa asem we ei adum na bi wo ho ma wo tie sikwa ma hwenchan sa na wo tie sikwa ti saka bebo Oforisuo yesi kusi a wote kwanjen no oni akukudu a oni akukudu a oni mirika no wa akukuduro enu tipanfo ka hye me se kwantempo mu no enye ize ufi sabe bush road na besia obete ati kwantempo mu a Oforisuo hwe bankum ne hwe ni fansa na wate asim enen kurai omu tie asim anu ase omate asim entenne akora no edie na wo ye aboa na wo pani watunufo Oforisuo akora bo akora ofena tunufo kwa na usuro do be na nim ne de wa ye ne tiri ho no na okura wo ne hwan adu time e be hire ye so obi ye obi anya bibi eye ntete ampa wo mu nya ntoboase tete ye no ema o mu to o boase ma o mu ofanom tete wo mu ene hwe bebi o madu ye wakura bo ye wo no to na so ne afutu se ma wutie ye nti ene wo ko nanimu a sabiana
ano de kakra okay ye besre ewiase na nko ba bia o enko ba bia ewiase esensa ensansa da afe na bi ba na duro kura ba kura no ensan fra kakra fram enti wiase ensa da enti de mekane se wo tie si kwantimpo mu a wo ya brante wo ya baba wa ye bra wa wonte ababa we kata hu si o enti ne fra wa ketesia se wo tie si kwantimpo mu a hwe banku hwe nifa enti sa ka babawo ka no so bebo no se be biam na ebia na kweti mbaka ehun ayi nyina wu ti insurance kwa wonya bi ye be se afutu sam muntie ne yepa na ye ne bresam jata meshe the way ya say ye nuanum ye wo faasenum ekwan ye omnam so ofo so me ye yi be kire wa se wo kopa base pa na ko hwese enne nkwa wo kwashtown ma me afra kuma be bia wo mechia wo na no me ko chia no na wo kwashtown ho na ofo so ko to se sebe amanfo mapa ya wo maboso menko no wo hwe bi 19 ye de don mota ko be obi gya ho sei police fo ba no no akote police car na njen omo ka se ka mba be che me so te police car njen asemo ye besrew aya aboso menko no ba eti afutu sem no chese do so wontie na yen me ye betie ene de wa wo hwe me aso betie de ebeboa wo uti ebeboa wo e wi ase mfa nko ba bia so me da se pokwa bena bla mamenchia antipolina anti se wa wo mazi haya enime antipolina oni ukunu mechia mo na menchia FM mame se wa enene mame nana ya se wa mechia pa na hoye ni so hoye Oforisuo kane mofra ne ene mofra no yentimi nseda e ma nenyi mentuma hinum entimi nseda minimu ina kame alinta me kasa kane mofra no yenya mochia so aduane di kane mofra no yenya hasuo yaka hasuo so de wakofum kakra hasuo ebi fire now sani emenyina bie nipa adwem ebi okrampo na yebetima soma wo betima kwa kotondo kono asana ko school bizim ko school na mtodo kono asana ko school na ama me a kire wo sesika no ye nyina ye tie so obetina wayi na unika no utwa asana sika na she na de betina dey aboso na je se aye kama etu ma minya adaje kire wonimde uma minya adaje no trase bonkomo eto anansesem kane no emofra no ense da chirabofo ne kwan yonfa so ene obi akwasa kora wo ne ba wudin won yie ne papa hu ne ba da obedo wa chane kwa pa ba kane no maame no koto no kro ne ba ana koto nchachira ne ba ana koto banchakra ko ne ba wo chira kwan yonfa so a ukura sika wo chira ne bo wa chira ne chi wa chira se yesora homachi a awo bre ye soja no ne nyina atra mo chew ne de anansesem bia tutwa so na wa chew anansesem wo ko afoma yesu ofa na wo nyina wo busa ma me so bu na no wo chew de ewo mu enti wo nyini no adwenbone enhye de ne utirim Oforisuo kane mranti emofra no na ye nananom timisi koso tenase yewo entuma bi edibo ye musei wo kwa no waso na ehu nti so diem nika na ehu ye friends afrukutu ni nyina no ebie mofra adwenem ye me chota se nenso ne latoji akwasi fusu na kan that's right me na say latodi ene niema bi ewo roba mu eti wobema bofra nufuo no aka ben ayi mmole koko wasone so e de wo asum no no akoto latodi no de ama bofra nta bofra ne nyina na adwen nyina latodi so nipa wo ye no boni wo ye no na adwen huroto ento de huroto adwene ana ye adwane no eti ama mmofra no adwene kuta kane mmofra no enye bi ne kuta ne mmofra da sede na menyo omro kan ene obetima ko sha baba wa sebe
ne to te se mensem ogina class 6 wone be me bi gina baby ho wo yele lie sister bone ni chena no onima de kro wo bone chena onima de kro brother open me ana ye bi ba chota se de o ye no wo muse nipa mpo na kasa ana wo to san se kobrane wanya de obefi wo aso ye no basa yibi tese boy man o ja ne nche na obubure togu magu ne ma so ne wo a wo hwe no a wo 24 no ono ne ye papa sen wo 24 no nti bra yenkyira bofa ne kwa yen fa so no me ka be sisen wo panyini a wo ba na wunya daje enya daje nhwe oba no na betete oba ma ho bema wo ba na wo se wo dwuma ehu hia se wakasa oba no na betete oba ma ho eti na ye mamemei omu nyini pastor mechiao so bekoya wada onkonko yini tia na koyi katesi na pampem kai anajo no afa no ho mi hangire shampoo manam smata masa anajo beyi ene se adwum no to me nka so akwakoyi ni ti mimi wadaji ma mimi ma eti mimi ma me ba sei die ni kwase okọ ho me ma nko pasa never because ye tene kurase kakra ye nya ye no ne ye de sumo na wawu ni adaja wo so de ma wo ma no se na wo ma befa ye kire mo fa ne kwan ma me wu ni adaja wo si edwom a wo di wo makoma school no fa ye na nso wo experience wo ewo mu no se na wo di ma wo market teacher for no ho etama mo fra na dwen no akoye too high and ye high ko etakwanya 13 years ya wa mena betri su konkrofi wonu hwan ko kana asem sis bra obeye mobo yani ye ofa sa ko si sompa ura na no mra samo hwe de se ya bla o kan say o se de fo ede akona ne de se nyane ma me ahoden a ka akora ko ni akora ko dwuma no ma so etu we no o kire ne kwapa akosi trase akosi fa adwanu we menni ene o kire ne kwan ne so etu obenyi na akona dwuma da ho etinya adaje ma wo ma twoma bra wo nchen ne nya mrema wo ma ne kasa kire wo mu na kane ne mofa no ye nya bi ne eti wo ben wo ma ne je adwuma ma je adwuma adwamanti wo si adwuma asesa tuntimi nya adaje ene o makora ni komo ene o man trase oboso man fansia okay abrotia ofoso bema medase na menchia yetiefo nyina biem na trabofra ne kwampa won fa so na onyina wanfiri ho ohwe proverbs anase mebusem tie aduonu mienu na nsensaso ensia na eka no ho na ne nyina mu no ye behya ase se ohwe tresem ni mu a wose nyansa wo hwe no ne mfiti ase ene nyamesuro batan ye wo hwe no obi obeka se mrebia no na woboa nkwada tete no enafom na ansan so na ubetimi atete abofra na asem mofra ama wono mangini aba ye mpanyi pa no agye se wudi nka de nyamesuro edi nka hye wono mu anya sa de wo ye ni nyina no eye okwa ebie mu nsofo so bema nyamesuro na ye de hye wono mu no nyasa ya sori ya de wono ma ekwa akotena asori dem nko a wo cheche wono niema ebetimi aboa wa abrabo enkankro wo cheche wono niema betimi aboa wono ya chese wodi so a ebetimi afiri anasa obetimi ayi wo mu hu e de afiri mu na amfa wono so ankwa ankoto fena bi mu enesa wotu woni hwe wiase mu a yankase ya manga na mu ha senom asante mantem ha senum ayewo yetimi hu amrantie bi yese wono mo hyeda motom adan ya trumutu enega na ha senom wono ma benya tena bia wa ha senom omo se yenya wonom na wonom so fa ahodie dia wonom pe no omo fo ma bra bonye I have my right for na ne nyina mu no fo so be ma nana no mo ka asem bi se aduane a wa ma meto no ma me buchi aso no yechi etin bra na wotiti akwada no wudi nyamesuro ehye wonom mu wudi nyamesem ka ewura nkwada ne mu no obehu se echiwadie bi ebomman no emu ba akoya atresam na kirekire ya ma wofo nso so akirekire me no ene se oba ne ba enna bema ne bema nso so enna enipa ntime ne yaboa anasa ade bia enni ennamu nhyiamude hu twaka bia enti saade no ekowura kwada ne tirimu said na wo sika no enkwada wo ho anasa mofra wo no wonu ma ite se bodejo
Sa wo dada one mo a mesraw ye na dance until say one mo ben ahu say wo madodo ye na no so no efra abofra no na hyase a bra ye abodoma eda wo yam no na wo pie say abofra ketwa no ebetuo mu akodu bra wan kasa hu say akwara we de say de wanyina wo bo ne bra wo kwantene ne so ye wo awofo ne pii wo ho ne titru ene ma ne bi no ose na watu ne baba for saa wontiente no wagya ne life wa ma no me ba cho wu gya ne life wa ma no no oye mema sem wo se wa brand ntine de obeye ne ho bia wonye okofa nyi senso so ba oba ta wo yam hwehwe won sunu mu twa wontimi nhwa no se bia wona abontinti no wasa akofa no na wo de na banyam bia no yese bambo atrema wo hwe no eye sra yare sabokitima akwada no ya sa ne ma no ena nka wo ma wani ye de wo bo aboso ese bia me de nyame suro bi anasem pai bo bi be fam na ma ya ma fam de ene obi kura pa akwada ne fere nanim kura po na mama na boa me anka akwada ne nyinsen no enko won kofa ma enti ye nyai se metonifu a wontie enti me jana life wa ma no pa chow enye sa na batan ye sa wo ye ka kire obi a se na wo ye obatan a me so sho sapo mu nso wate na wa mia wani na wa ntwento man se wo bo na wa nhwante te wo maya da che wobekọ akwakotie nsem bi a wa nhwe ya wa nkasa na obo befuro Sompa FM yesi abofra bi a na se wo ba bi a na wonyini na wodru ne mpanyin fie so no wokọ awade a wade ne maame na ekọ esanse okoye bibi wa awade na se a ena asemasi ba ono krampo de ye monidi o maame yabu aba no maame yabu na enya ne ba onu agasa oya na ade ye monidin enti na mpanyin sesa wo wa obone a wote oba bi nka akwada na ebokro no wo ye wo se wa kanti no wontie wajai na ne nyina mu ya na ye tacho hye bia efiti ase ne ye de hye ye ma no ena agwase de ayanka no ena me wo de bra me breye ena ye senti wo ye bibia ye sesa akwada se bi jimi batana koma ho a ye de ntiaso aba ena ti free wo eso bade de ebia ne se na banyimfo mo kan yemfa bada abanka kwada ne e wo menga na mu hasenum eno nti no kwa efiefie mu a wo ba wo so oba ta bi bu akwada bia na ye de one ne tie mo na wo pa akwada na pampem no na wo hye ne den wo akwada bia akotena wo bi nche se wawie ne suku anase wawie na dwuma anase bia wanyina du ne mpanyin fie so eso akwada na bla bla ye besa never unhu bi ebi okra pa mako efi se ne ya ade apanyin na na se wo ba ta na one ne tie no wo fi se bia wo de ya no no onim se wo ye ne yie ena ne ma de no ma da de yokura mpo no ye ma nkwada ne nya bi ye ma wo no mo nya hwe ebe wi achi obekwa awade no aduane kura wo ne mu ye oye nkate kwan a no akwa ye life no hwe nkate agum ne kunu no so eye no odone de a amen nkate kwan de sa na mepe no mo na samu abese okoye kwa no a mo fa nkate ne bi ma amen nkate kwan de sa na mepe no so what you say on na for ba eni ngwase abeka na yire ni ntino o se me de men nkate kwan sa na mepe no oboa eti mesro awofo nom yenhwe ema ye mre ewo ye ma ho na se ye bre wo ye ma ho a mesro wo ahwe ya da ne da no ye bebo ye din bone ba sa ye sesa wa ma kwada na ensu ewo ne nkwada bre mu a ne mpanyi bre mu no wo ba tan no wo na obesu ama akwada no efisi e bechi na kwato prison awie no wo ba hu sa afi na wusu wote wa na wu charge e na oba na akoye se yo e na oba na akoye se nyame anya wo adom na wanso mo ba so akofa adom na de aka wa no esa afi de nimgu ase ne doso afi de wa bre afi de wo boka esa so oba nda bia kwotwe asem e de bro ye ka cha wo for se matete owe no e ya na e de na so no ye nkura ye mudie mu ye nyire ye ho na ma ye mpa banka se ye jankwada na brabo e de ahya wo no nsa ne etimi e de nyame suo eni nyame nsam eka won ma brabo ho a ebetimi aboa ama ya ho odin mu no so no etechira bibia ye kama nkwada na brabo no ewie won ya manimonyam no ebi aka osoro agya no emebi nso so aka ya wofo no fo so be ma me da se papa okay yantete ya maye na dache omonyini abaye empanipa 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello hello Osei yey Osei yey I hear it lele
Lele jatiato. Ai, jadem. Jadem. Ezi na mi akasi. Kwangma onere obafa ni papa bi. Omu ni omu. Mama nsa so pede bi fojo. Na me am do papa obasha. Obafa ho ni tipa. Yesu bieni amekia no. Oba, am do kwa ho di na me sia di ma mo apamfo. Ohere ya me sia papa no sia no apamfo so cause. Ese aduma mu yi ofa. Pedi fo no kwa ati asori a. So bi nke pentie mu sha. Ni kwa ho di no sia di ma mo. Yan sia papa ko amfa no nya wan free ho. Oba ye waje ni du ho ase bi apetesio ni nom otimesi ma ne ba akwasi kwame kofi pedi ko to bi wem tam kota. Akwabo hanan ka jo fi wi no num o. Ebi mpregya za eje bi ndino o ko to doctor akwane ba no fi pishi. No tate patse. So di be bi pa je be stress se ba bi se ntia for fan from faso a. Onya wan fi ho a. Uye ja wa tu hu fi na ti se ni mu a. Amen. Amen. Okay. Hello. Oforisuo be me. Yay. Me dem kin krene fon koin Nana one. Sa pe. Me ba me di me se bejafo. Na ya mama adwuma a. Ye nyina ye tie sompa. Yetio. Nana one yetio. Kaka me kan se edu se mpanfo no mutu ye fo a. Aya e wasam kra no ye bere enwo ase. Enkra na ye wo system no mu setia no. Ye mu bebere emre ye nwo ase. Ndi kaka me ka kire youth na ye sisu ni nyina na se wunya panyini bi na otufo a. Bere onwo ase na tie futu no. Na odi aba obra na nya o maame eno papa nko na tufo a eboa o na chia bejafo nyina. Okay. Hello. Mami chia engineer ke edu gasen ovin. Se broni chena odini kala ne cheno. Na yeta se gas ovin papa o from hadia. Engineer ke edu gasen ovin. We unya kitwa oyibo national. Maso bato no mo adwatu intoba papa pe. Mami chia crew ni nyina. No mo e acha ni kakra. Ni fili wo. Omno die odi anya bote mle pabeba wai di pabeba na ofoso yete akwara kwampa so no mpa so na die mudi ba no Peter beka tro se ye enne utu akola bifo a obeka tro se ko nwem na koka tro akoko ni je so mle fi enne uba do atu ha nkwala ni bi je church fo nkwala so e kitanu no awu fukwa ni gase bisa kwala ni se unya adwuma bia na unya sika wo ko to fu kese we kita okula wo mi papa na ni mani ni timi tobi no ye ni di kwatimi ka se akosi ade wa oyonku fo ko di sika besi enu wu se demu sa wu kobi awu fo ni bia ka una kwala ni ya kwala boni nu ipe so be ka patre ni ba no onukula treni akwala boni afen na kokojo onu mani no ni pa no suma ni ba ni so onko ji skamla na wo che ni so onko wo mani no wo ni o pa onko ji skable onu bi onye bi eno be hu akwala bi no di toma atu ni na no ewradi Yesu o fo so mu ni nyame nya aduma. Okay. Hello. O fo so be ma mo aduma e. Aduma dase. Wa hire mo aduma o. Ya je so kama pa. Ya mi shramo. No kwame so de kakra na kan ye fema timesin ka tafi ba kese. Okay. Eni se na obi ntia obi ba. Na obi ba ya de kwa kakra no a o ma nkwa ba gira na chi nti obi asuro. Ebi wa kwa wo ba ta no ba ni suro na ka obi obetia na ma na ka ba ni suro so so ko ka o ma menti asin nti obi ntia ba tinne amaga na kwari nyina e di o mu ya se. Kanina no obi ti obi ba ne de ya. Enka na kan ye samsa de na je na teacher ni kura nwa kura obo akura wo asem entina ya ka wo bi na nkura na sey Oforisuo nti se nya mebua na se mo daja we no mo muaye na mo yin se mo nkura se le teacher kura ya de o so ti ya no yes from won se ma juna na nature me da mas. Okay. Hello. Hello Ofa. Nipa ba bi afrefre udin. Hello.
What you make? Hello, good evening. My jail so baby are free within. Yet you. I'm the program there from Yamin Shaman to near Futia, Amona, for an empire. The way the media, Sompa. Massa, media minister, of Martin and Anthony, do. That won't call me. And now my Juma Sama higher Argentino, Obana German, for Fabem. I'm up to no men and country, men and Yashi. And Nini Bintina Wajamacha of Radio. I chill who my Juma Kakraka Kraman, or the Makujina home. As I said, Ugumani Masi court. Akwala 4 to 5 years. Wakasha akwala ni mo mbane papa nche. Sanso ya papa court. Enti akwala ni ba menteni na. Obeshi akwala ni. Obi sulubi akwala ni. Wabla me dampuna me sale akwala ni ebe bo me pon me jitika ku school. Anyhow, maybe to minimum. Okay, you have a number no near Quanya, also be faso, no way to me at the ma. Now, 7 produce and to tear the Bema Womuna or more and to me and free home. Hello, Hello, maybe I'm free within. Oh, hello, hello. Hello? Hello. Hello? Hello. Hello? Good evening. My just so about baby, I'm free I want to say, dear Kenny. Yamin Shaman Oforisuo, and now Calabra. Our family, you are to be a Sompa. She got a blessing, but when the sister Yamin Shaman. And now Calabra. From law, access to know access to know, and then one more, no, we are a student, I'm not a student. You don't only say that was student, but that's the truth. I'm the and you can go down in here, and it's the same that we say, and no, don't worry. Not a manufacturing, I don't think that, whether that's the power and the she has this action of what say, and then we will tell you, show video, and bye. Okay, hello. Hello. Udin baby, I'm free. Because that's a true. Penny Payentio. Sompa FM. Hello. Oh. Hello. Hello. Udin baby, I'm free. Because I feel cool from. About Payentio. Mr. the American say, no cry last Saturday, we are busy. Crow from your fair year by cry woman. Or the quack of pie will be kind. Hey, what may the pie will be cow? No, mamma, say a farm who be do who come. Ne ma me se oni mo hon komo. Ai, ye ni ya hon komo. Asem. Hello. Udin baby, I'm free. We didn't do original power because every man could not say. Oforisuo me bo ma ba so dey na pa mu die. Juma dase. Akia mu nyina. Ya ma buda 42 omono. Osofo nso me kia no, anyo hene here. Ni kia obi bia. Na sama mu kan no kro, we say enen kwara ya ba ye. Yen. Enen kwara ba ye njen wo mu. If we say akwara ya so ade na enye na o betia no, no so ya asem. And then Grana Banade, who are some fan and Mokan, number 4 7 so come, and number 4 7 come on a man called Muadian. I could go how Yakrapa if he would keep up or think for number 4 7 and number 4 7 to mobile or about more my medium. No more can there no question.
Boba Basoli, I am on Yami, no Maria Mache. Okay. Hello. Hello. Udin baby free penny. Your friend, Abranti, I am Dagomala. Okay, you. I'm Amponi edition, and that's African tank with the idea. No. Okay. Oforisuo. You too, work out for you 2 more and so forth. Now, I for the same, let's say, my uncle, my uncle. I won't brony entity be Ghana who are now the own yet. Yo, Oforisuo. Dancham, or I for chair and so much crying to me and Dancham. What they are here? I know Quasem. I be before. Yeah, Mamlani, money uncle. Brunuso, Mamlano, my money uncle. And this year, Okofa, Brunidia, the Bayer, Vinidia, and ye. So, and in Panifono, or more Semblano. I know woman in Yanti, papa. I'm almost be a president, a be a DC, MP, minister. So, that's a one entity, papa. That's how the Abbey Penipa, Penia. I didn't know over some last. Yama and Chankola, I was school. And Abuano Nitipura, I say no problem. Yes, Sompa. The Bajotian. Meet your pa. Aha. And some Lanoa on my Senadia. I come and call the yes, I'm a teacher for 2 meters at the first. No more Rolling Stamp, no more 2 you know. One could school crab at show near Lou. No boy. Sapa pepe. Aha. Yamanemra. Near us, and open will be. Bema, no about what's else, my dear. Won't come in the fun. Not what dignity. A fabru, a fire yellow. So, as that time in Ano, old dress to crown out to so Janisha with me, I'm out attacking in. No, what cow betting or so. Oh, it is a time last year, Uncle Farmer. Uncle Farmer, you giant man, sir. Look at you so. I'm not bite any the best anyway. Mamma for will be levy. Okay. Hello, last caller. Hello. Who did baby out free? Family man, some Casafu Quablay, my pointing. Any part yet you? No cat say I think they are more for money to my pointing. Then come out some. Post for my portiache. Even much of was here a transfer. My pointing. I'm pointing. Picture here, you have Then come out some. Now, and now cry about Mencasa Mumali. Now, you guys say if a section for you off. Now, you're into from your Baba Papa as a father. Okay, you will be car, you will be chere, I was Sompa Asem Mpe Nipa so. Na your computer so be by your bar. You need one day, or your fan can see papa. Na kata chobe ma free muno, wani ya na afidida no. Na Osei watiane na chikaka. Na so no abusua ese na watwi mienu edi animu ana omu sedate no a ye de bekwa akobom pae wona no so mbeme yaso ate. Na so one day woni Asem Mpe Nipa omo ayese ade bi ne form no enti ono ose ne oni ye betwetwe nkomo kakra. Ye kwa computer so dwedi emra ne one day twetwe nkomo. Odofo ope baby a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bibere so chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofidie mo aso ebe check odi pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit to syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esikire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si eye 0266 593330 ana 0244 017556 eni ji seme se omu ye free health screening okwa o be check repedua nyina ma okwa omu use ke bia tutumika ne for de kire dank ahunto fie
Yo eniano ne adofo no a wo hwe me medina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye o awale na wo pe no wo te faako no ke be ye anka ye e ka ne da wo so ana wo tone ayento obi na ebu kwase ya e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantuo anase e ye boafo e dien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo haunti na ma megina ha tuminika ne hia me awo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house ye tena se na wo twemu ni nyina na me ho no asemde ne se nya asole eye canceling nko a otwera mpo wo hunu se yiri ya tafu be di echi oni echi no kwem oni echi papa mu da nti no odi fo bae amso de mahunu e na me de bi kan de ho de a kire ko ne nchen wa jaba family house awa ahembobo ano na ko priwuti ewiase ewu wa hweye ndum na wodi e be down agi wa japade ana bibi ewu ani bi de amu bi hweme kwasiada we ene kwasiada bia awo Sompa TV ene Sompa FM yankopon be fa me so ama wo a wo hweme no wa ye nshira Drani odifo Samuel akwanchereja. Tell me for come some sign and a mirage bed. Missy, I am one say, Nippon string. I made this. What made Jimmy coming from a crowd move for you? Hey, you are a crowd, woman. Na urawe. Miracle, let's go with your jammy salmon from my dinosaur. Come for your bed from Mofa. Brian, and yeah. Namunti Joy Chem Roofing Company Limited in Ghana. Joy Chem Roofing Company Limited. I'm going to offer the platinum bond Japanese aluzinga. I did about my muha, ye the board dance who are fanan baby. Would I see a board dance? Sompa FM. Right, your jacket for the more Ghana. The so more Ghana, who messing up in question. Joy Chem Roofing Company Limited in Chelsea say the good dance were no leakage, no rusting, and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited. I want Chelsea type baby. Southlock, IBR. IDT and Erotiles. Now we say a metal trusses. Joy Chem Roofing Company Limited. I will memoir for name bia and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka 21st clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert suma onyamija ai onyamija no beso Omayiri Yaw Edubuachi Onyame akoa ya wieye bre wade tumi ahye ne wo free food for thought adehye nyina ene yankwankwa bi a how done so September Liberty Conference epepaso na bebaso Maranatha Evangelistic Ministries Kumasi Harper Road asamo ayakasa ho ye free asomafo se etiedio no mochi temumi no akopempiensa Acts chapter 28 verse 2 to 3 Shaneson say we ye burning of arrows part 2 anapano sia pepepepe Brown, Kunkru Bejaye, Ayadami, 30th September, Kumasi Atum, Harper Road. Ajum to Freddy Jumtu, Beji Jumedia Papa, Minister Sete Champ, Yamami Mabel Archery, any resident worshipper, Minister Kwame Jedu, Wabet Sojum, Aji Jumedia Papa, and Treffy, so how be those, Amani Bedaus, or Dan Ebidaus, a really Onyamedi to me, Amani Boy, or mine, Yaw Edubuachi, Nasada, no Bronsamso, now Benya Pa, Esan say, Onyanko Poma, J. Bram Hunich, not soon it is a quafram, or Quadio Quadumam, can o dance sebo wo pay yetu nyamema e dia ho fedi ebekoye fie bra Liberty Conference September edition oh glory hallelujah okay dia asantman achiatum ene Sompa Asem Mpe Nipa yamahwefo ene atiefo nyina akwa babiem eba Sompa Asem Mpe Nipa aziza mapo menteme ho ase
ɛno na de bɛdan Asem Mpe Nipa ye bɛpɛ ne pomasi bere na ye de amount one day send you tibia ubewu owo fie ha ye ne bɛtwetwe nkomo kakra firi sɛ 7 producer wona eduru baabi a asɛm towa omo ne esubomu no sɛdeɛ ba omo ka ho na enye betesa na nso so no be din be nwanwa sɛ akokɔ baatan no firi mu da bia ya na meka ho na akoroma edi ne masu akɔwe na nso katacho be makoyei ɔmanfo dodo no ani bedi adanse sɛ bebere na yemu de na nso so no nyankopɔn nyanyi yemu no de yɛda so ekura baton nim one day wonyi yemu yɛbɛda na sɛ na nwumere wa ba besra panipa bibia bɔkɔ nya awrade adom be kan sɛ bɔkɔala na we die ye nimde ntia wo baaye ɛda ya afidida katacho be makoye na nso so no sɛ ya musa wo nantese a na ankwankɔye amane ɛno ti ye bebusa wo anwumere yi nantese ne sɛ yo mefa kwanya so na machia woni wahwefo nyina sɛ minimo do a wo mene mukri eni mo hwefo nyina entem ye nyina ye tie Sompa emse enagakra kazeche obe ma eja ehokoi ekoye ye no ma nyina nisuo ni areho kase unfortunate enagakra na mte se yese na otwe enche ba na nso ntu ni panyina se made nyina kazeche koye no wanya wanya in fact meti ye no na sabre me so mani danisuo na mpemfo se ugya de wo ya o wadaje na etwa ni twa se ne meti ye me tutu anamo na me ba ba chia abusuan ma ye no ma nyina ne ahwefo a etie Asem Mpe Nipa edwumadi kesi enyina ya akọ na mpemfo se ye mfammo so na ho ane de bo make say anokwase menso mani di denusuo wo hwe me jesi anye fe jesi we nke mfampia saa time we nenso Sompa FM bible say yenyina mu bere se ne bere nsim eno ntine se me fa akwanya so de edika me be chia mo na menso saa bere mani di denusuo mo na se kire nyina ne se me wo fa ene menu aba ni mpon a woye yenyina epani ena kakra ni emse yare bi so no mu a sabre me ka se omu nyina hye fridge m nenso katache odi ne di ka bae enti se ne wanya wan yi a yenko no aye senior na se metutu America na mebechia ye ne abedwafo ne ahwefo nyina fi se yakwantu aye den a me one day meko na meko no na katache enya ba bi atena wogide so be makwa aba in the same price me wofa ene my sister Penia ene onyame ato wonsa frem yare ho se mame fi se my sister no woni me mame frem papa frem ono na ehwe akire mame a me ko mi kuro mu a me ni da wone ne wofa me wofa asefu yenim na wo firi he ifiri asante as agona saman oba wone so ne ka akire wo bi exactly ka akire wo adwuma ma wow the hatman o cheche obi awa adwuma ma wow any mabaham na matisa saman na bi wa ha na actually minyane ne enhia 101 timinim se mabaha die baby a obi e so da ne ho adi wo wa ha obehu no anya sa heaven ho pa die lalai wow catch obi no wow on fa cheni ya really chedi wo bi Mr. Hartman wow entina abedwafo me fa kwanya so ma yin nyina ho ya akoni titiriw ne ketechew abusua ene adwumawura wadaro ma baby a wo bi a wotie me bia onimonyamfo blessed onimonyamfo baby a wo bia no se wote unu akuma enka me fa kwanya so ma ya akosa ma o hyeden esama moni yo fi se asem to ane hu be ma woye se watimi agina mu abepem saa na enyo no erade na hyene den fi se meni bibia meka se ne adwumakuo nyina erade nkoso anta mu achi na odo amonya pese ne mu wode pagya adwuma yi no me ogidie se erade ma
esa wodo no emfiri mo ntem da na mbako akomanim se Osei nipa fi se de okuna wetimi di nkunim no on ye bon nkunim bo wanka ame kra amen. One day we die yakosem yemfa sa se afe seven previous and said you di kaka no ekọ eba ne nso nyemu nipa nyina na seven previous so betim biemu amaye ya msekete chobe mato fa mususu anwum bi de ma no na ye nche ye bre no ke bebon komo akọ akire kete chobe ma firi mu no ususu anwum bi ma no ti maya capella na nkomo ba ku bi ewu akire no me fantato kakramfa ma ye tifo yo de di kai me ba manfa kriu na ma ketua bi ansa mo van chemi na me se mo ama beto me hey me di kaka so esi nyina mbre se ne bre nsim na jiri nyum ba bi efo pa ne ye de me ni se mbetimi ajeso me ni aba ha na I didn't ever call it. On find James every many good mood. Woman now by Jisubio. I'll do for me so my cramawati. And idiot. Many about so I bet you my sword, and then about Penny Road and my farmer. And Peja for really. And you better to be say. And off we were you, I'm a real worker, you know. I'm right here, you know, way. I'm a real worker, you know. Yeah. Uswana Yesu, yeah. Baba yo. Wama real worker, you make yo, yeah. Eh, Baba yo. Kate chobe me, woo. Yeah, wamawra waka yino. Yeah, Oswana Yesu. Yeah, Baba yo. Wamawra waka santime yo. Yeah, Baba yo. Uno nyamenko Baba yo. Uno nyamenko Baba yo. Kata chobe me. Oswana Yesu. Baba yo. Kata che Baba yo. Abofu enu mukai. Maki enu kai. Oma baby pantina. Eh Baba yo. Kata chobe me. Ye be ma be ya nwaye. Baba yo. Asem Mpe Nipa nyina ase. Baba yo. Nyamenko Baba yo. Nyamenko Baba yo. Uno nyamenko Baba ya. Uno nyamenko. Uswana Yesu, yeah, Baba yo. Wamare waka umeyo, yeah, Baba yo. Okay. One day. So unim papa we dia na chese gidi nwomran kasa won tenti. Panipa na no ma trufobia we se gumasum se wahwesu anwom bua yem mono kra. Na said na me omusi canon no say one person will be ho but we dey wanya ba die baby abebe to bia yempoye anti no wadawro mati hu kakra na afi amanfo fantwe wanim say debi one day what they are fufuro biba yo mekoso ada wetifo ne awefu nyina ase akwanya odi ama me we dey nka said nanka me yem surprise neso the hostel one say medical bahedie mentime fancy if say Sompa radio a we gidie say medwumadie bia ha na dika fa ekọ akiri pa na ejom no enye dwum fufuru bia say one day no eno one mare mixing with instrumentals and the remix good and la no eno so mare mixing no na obi busa me say na gidi for ade na mommo instrumentals nyesa sorry na yenchiri na asori bia ni mo hihye enti adwum ya making said the messi aye na untime ntu ne gidi dem because gidi for yenyu instrumentals but adwum no ba ma say menuanu musicians ne other churches ni bi use wo mo
edem with the instrumentals na say me program ho yie de ma wo mo la no on sa do man ko an dem la but you see there but the instrumentals me nim kwa me fa so ha me because me to no to say GD line with a little modification be and modify sama ya Hawaii I bet you say you know you yeah na gabe we say David that way wadaroma enche bi ebe pia pontin na said the one day nisi coin was say oni babia oba we wona yetiawo etwam ko se sunsun oni pada senie enti dwene ho ye adwumi nye from wotini job eti edu na nchemu aye ba kono wo so oni babia oba na wo no wona yetiawa enano etwam ko se sunsun o oni pade o ye bia dwene ho ye o na sawti bia one day una a minister o mampani radio Asem Mpe Nipa and now we host and now na auto jom ne na me nka bi nhim say me nua ba be kwaja me at this moment nenso ni nyina okọ enu ntina se owo no nzura bodwe se abogye de dem tuntum ne do mota amafo ani masesa abogye se abamu no adwumwe adwuma ye die no esesa sikafo ko na esesa wona woni woni bi ko na esesa wono so a ewo bi ko. And one day, no matter how you are, whether you are rich man, whether you are poor man, whether you are pastor, whether you are radio presenter, whether you are DJ, whether you are musician, one day, into the way be okay, you better one day, as a panipa, Obachi Nipa, Minumi and Sabi. Now for yene Spencer Bar Clinic and go to Chinkomo, na yefa idwumadie dia kano emre omanfo yo ni menyanfo meda woni okre no ahwefo nyina se e wakwanya mode ama menwumre misi achia me hokeni oba pa higa yeboa woni meba pani roda yeboa adwum yem se me no wo mo ane bom chidom ene me ma esa ne nyina sabat ene roda helda ene apostle junior apostle abugye enkwalei meni wo mu a na menya rejan na menua be obo mi chidom wo bibia mu na menya me softmani pastor Solomon Nimo awo abrepo softmani a me shana sene no oni asafo mani nyina misi a chia gidi mpani nyina ya mintimi nyi obi afrim ni titiriw ne acting apostle Thomas Adubempa General Overseer the man no kwari gidi asori Mrs. Abraham mpanimfo ne bebre eti afidie ho hweme mechia abusuafo ne nyina esa esemo senya me yadomo na se breba mu a on the 5th October yeah minua ba ojuntuni Martha Brenya we free mu aguna saman me fa kwanye so ama hwefo ni gidifo nyina se untwa mo ne behweme aguna saman na mpanimfo se ade to wani a enye wa na wiye minua kwasem ewo me ne montem anu kwasem e kan ntia na aka to no ba ko foru adrugu enti ekoba ne sa wo se ye nyina so ebebo chidom one day na motene kan sabre se ubewudi a eneme mpese obi abewu enu ti no ye kone kohwe pom den wo Spencer Bar Clinic simadu pepepe na ye sode na ye de ye dwumadie dia aka no omanfo dodo no a na etwen yen Spencer Bar Clinic omo atase panipa memo akwaba yemo bibia boko oba de na daruma Oforisuo yeu Spencer Bar Clinic po amantem osia dikamfo na ensenkyene ene adanse amanfo yempo ya ha no omo ede eba no eche wotwe ho nwi Spencer Bar Clinic dwumadie ben mudie ben pa na mamwa gidia sabri amanfo epu eba mo aso ye wasoko mampon yo Oforisuo be ma ye da se na ya chia oni abidwafo nyina so
na ahwefo ne atiefo nso ya tia obi ane ama obi bia kwa ba e de aba Semens Herbal Clinic ayo Kumasi Asokore Mampong ye ne Asokore Mampong Rural Bank ne di nhwe ni mu ti se bia obi ba so ye wona so kagiti a omra Dr. Mensa obedu ne ye pae Mampong pa akoso wo fuka ne bia os mesi wo ba bia na Asokore Mampong hini statue ni si no ana se Roma so da no ho ana station usi wo ho no ma unni sima ba akopɛ no wadure ho visa ba bia besi na market nanim yenso yeto market ne so pɛ edwonum no ne yeto aso ene ne bank no edi nhwe animu so obi so frinkran kwa so o mesi wo kwa menkroma suapon school nanim ho na tech usi wo afa Asokore Mampong Cows mesi wo Semens Herbal Clinic ye besi wo anim ho obi be se dan fita no glass nko a wani mu ne ho ne ye wo uba ho a ye ho no de akoba ne se Semens Herbal Clinic esi ano ye se se ke ye store ke be ka se ho ye more Kumasi more ne de ho betoto no de nti eti sa ne se ade bia ye wa yaresa bia bia wo ba Semens Herbal Clinic a ho ye bi wo ho abri bia so ne ma ekọ nanim kama no fosu anwasem bia si anwasem asi ni se 3rd October ya ekosi ni 6 October ye free screening wo se ye ba afe ni yenya mfie mienu na mu ne we September ending ya na said yesi dwene amanfo ho ahwefo ne atiefo ya dwene omo hunti panyipa kofa bai akọ America kofa afidie bi aba na afidie na ode aba no jese oba ena oba be hu afidie ne sedi sitie so amanfo di se afidie ne ho adanse o nya asem ketwa me akra se me di mani behwe fa wani behwe de tene se enkofu bebre ena e charge wo bra omo sawa na so omo kidney ho techima omo brepa na afidie we na nwanwaso na e de aba no ehwe sawa ho obi a wo problem wo ne kidney ho bia no yesi tumrika na bra Semens afenso obi wo ha no so problem kese pa e wo ne brebo ho so tumrika na bra efise afidie kro na ehwe sa afidie kro ya na ye fertility test simple and just say the city no enya asem ketwa enti awo na enkofu di nim ye say ye ma awo no esi ade ne ya akoyanim efise afidie na aba no say me say una sabi wo ye bema na o madwo ete sen de kura ya twu moja ne de fa afidie we mu a ebe yi enema e haw ni nyina de aba enu ti ye catch say tumrika na bra na eni ka se we wonu say dana ye we no ye yesi ho obi a oba bia ye do fam okay yes ye pese obi anya a feel of it ena ye kan screening ye da bia ye screening nkofo obi ye bi e dia pa na oba Semens a obenya anti yes bra Semens free screening ya ba be ye bi de tene se ye nim se car abri bia ye de car call maintenance wo hwe private car ne ade a e wo se wache pa no bosume e wo so sesa na oil Sompa FM friends commercial vehicles so na otwe mienu na busa won se wo ankasa oni padua no a onyankopon bo wakoma akoma sa afidie we e afidie nwanwaso a untimi mfa afidie bi o wiase bia invention bia ntoto akoma ho said akoma ye na adwuma no enu ti David hwe ne ha wo hwe said na esitie na kan Psalm 139 verse 14 a o hwe se onyankopon wo yo me ma ne ye hu ene nwanwa adenti na David be kasa said onyankopon bo nipa akoma no na said si ye adwuma fa no untimi mfa afidie bia ntoto no busa won se wo be den wo hu se makoma metimi aya ama makoma abon tentem anas makoma abon normal be den na timi aye entimi nsi sisi a metimi apagya mensa akowiem metimi atoto me nan be makoma me den na abon tentem me brebo no me den na se brebo no ho techima metimi ahwe se brebo no ho betimi ato no anas me ye na exercise eno na aba Semens ade a ye de aba a ye friend no reflexology sa adwumadie we no ene yesu obi ya amra ene obi amakasa obi esa yare na hwan ne betima sa yade ama oyade na kontem se ye your reflex se bi anka wenya hepatitis B na sa hepatitis B no ebetima di bia na otwe ana na otwe mienu ene wo hu se bibi e kofoma se ye your reflex na obi o ha instantly ho na eno na Semens ye yo se si aye pese ayaresa no eye simple na nipetimi dia dance e na ye nkofo obi metena se brabe dia dance e maye ye pese wan kasa wo hwe no ana se wutie no wo ba
na adanse no wo wanum nti sɛ wokɔ na wo ka kyerɛ obi a mekɔ ha na me ho tɔ mi o ɛno yɛ adanse kɛseɛ ɛno nso na ɔsoro hwehwɛ ɛno nti na semens yɛ dwumadi yɛdi nyinaa na yɛ solemn na nkɔfo di adanse akɛseɛ awo ho sɛnsɛm wontumi mfa nsan semens ba clinic ho ɛfiri sɛ awo de sɛ a wonam a wobɛte kofi semens Robert Mensa semens kyɛ sɛ din no adɔso ɛnti semens no na yɛ sɛ ndim no sa bra na bra bɛdi bi wɔn nso bra bɛnya saa adanseɛ no bi afei yɛka ne agyadeɛ nsayadeɛ a ene yɛde nipa bebree ɛtoa nananom wɔn nseɛ do bu wɔ ha ɛnam nsayadeɛ sexual transmitted infections gonorrhea syphilis chlamydia genital wart human papilloma virus nom HIV hepatitis B atena so akyɛ wawɔ mpaneɛ wanom nnuro ɛkɔ he ba nyinaa nanso wo ho ntɔw bra semens fa ho bɛhyɛ free screening mu na yɛmmoa wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛtɔ din de ama wo obi koraa sɛ wɔnkɔtwa scan ɛwɔ hɔ ɔntumi ntua yɛsɛ bra semens na semens mmoa wo na scan yɛntwa ma free afei juice na ɛkɔ so na nkɔfo ɛdi ho adanseɛ no wo nso bra na bra bɛgye juice ni bi nom boɔ ne deɛ da fam praa wo deɛ ane sɛ wobɛfrɛ number no bi a wonim hɔ wofrɛ a yɛbɛma direction kama na waba afei malaria nom ne ulcer nom ne typhoid ne deɛ saa yarewa wem deɛ yɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛka ho asɛm koraa stroke foɔ no nso ɔmo titiriw ɛnti na reflex no ɛne massage therapy ne yɛde baeɛ momra mese sɛ wo ti ɛne pae wo wo nsa wontumi ma so wontumi nante yie bra semens ba clinic na bra bɛnya mu kyɛfa na ayaresa no nyɛ wo dea na wo nso de wo ho yɛ number no yɛ 0240 61 60 61 61 0240 61 60 61 0205 57 35 no okay sima mienu yɛmfa ɛnkɔ doctor agan wo ɛfiri sɛ akatima kapia agro ne duru baabi na yɛ yɔyɔ sa ɛma no mpɛ saa o agye sɛ onya smens vital herbal mixture Oforisuo esima mienu no me de bu ba ko bɛka asɛm kakra bi afa free screening no okay na de bia meka asɛm bi sɛ de na doctor ka no yɛ nipadua no ɛyɛ fidi kɛse o okay na deɛ na nwanwa ne sɛ nipa bɛyɛ adwuma pɛwiase magyapadeɛ nyinaa obi tumi nya sika kɔtɔ ka kɛseɛ acha 1 week bi opɛ sɛ odi raw maintenance shop ne yɛ adeɛ ma no acha sɛ on city form but ogu sa sɛ nipadua no sɛ na otwiti no wa service ɔsɔre anɔpa na sɛ ɔnya de ne na hyɛ ne mpa bɔ ma no ano awie last year yɛyɛ free screen efie he ya tama papa ɛkɔ gyae no yɛbɛtena aka sɛ nipa ɛwɔ sɛ yɛnya abotre hwehwɛ yɛ widie mu na yɛgyae sɛ de bia adwuma na ahwɛ adako yɛbɛgya adwuma no hɔ no makɔ ama sɛ bi yɛkyɛ mɔbɔ no me papa bi ne yere bae menka sɛ ne yere sɛ bi ne nkantwoma ɔyɛ soja ni bɛma camp na oba kumase ana oba ne ti free screen na oba bi ana be ma na ba beja no na asem se de unim oba ye na ye free screen no oba no ye bi ne se ono no dis no se ma menye bi na menhwem na Oforisuo asem se de ne asem ye sen mobo ne se be ma no yare sen oba no wo beji oba soja ni no no yare sen oba no oba ya ye ne test no ofa be bia na ne sugar nam no baby ana ne sugar nam no na nya agro na asɛm de ne sɛ sɛbi ɔnyante hu bibia nti sɛbi ɔkwa na omuni hwe a efiefo na ani sɛ yo na ɔnyare yo na so yare a na ehye nipadua nipa na nipa nim ɛnu ti ne ɛto nsa afrɛ wo sɛ on the head brother we ne na wɔtwe ɛne day ne na wɔtwe yɛyɛ asini fiada on the 3rd to on the 6th and you free that day no brand be nya but hwehwɛ ni padua nim semens na be yama Oforisuo asɛm se dey say reflex na okay say make maka say oka clinic akɛse wo kumase ya kofa no kyerɛ yem say yɛ second year yes ade no okay de bia meka asɛm say bibia rebi ti say stroke say so oka stroke a obi anu say semens ɛhɔ ne ma stroke for nante sabi ɛnyɛ nsa ne yɛde to so bompa yi o ɛnyɛ miracles ne yɛ no wɔn mo waba na sabi make wada form bɛyɛ 45 years 15 years stroke ana de wato wɔn mo ɛso wo say sabi onsa na ayɛ say no muscles no akodi ho saa etisi emo oduro sɛ de muscles nya de betwitch ɛwɔ sɛ yenya abotre so so nsanim every tune muscles no ɛma no kɔ ba bia ne sɛ de nyame si bɔ na esi bae eti ema onduro ne anya ne nya ya anya kwa reflex na sebi de onte pampan omiemia doctor miemia nase no wate de de ketrema sebi onte sa ade na ɛde ana enyo doctor miemia ne nya nerves ɛkyɛ adwene sɛ ade we enyo ai say ba bibia ba nerves no wonte sa atenka no obi kura nte ayi pampan
ni nyina nerves na ɛno na doctor nya abotre miamia on that day ye ni nyina for free okay stroke for me say what da ho say on that day form nya mu form ngu wheelchair mu form mra na mo form anim hade ada ye free screening na ye tie ni ada na ye beji 20 cedis for registration na registration ni say last year ye no nipa dodo e ba na wo say ye frefre wo mo eji feedback edura wo ji koi etesen say na ho sitie Oforisuo course ye no credit e to na nya agro the sent this year no yes 20 cedis ye talk credit afremo okay ye talk credit near the afremo okay it mo de ni say mumra on the 6th on the 3rd to on the 6th yare bi eto so wo de so wa ya adwuma ya unya mrema we nipadua na Mr. Onda de bra ni enya abotre mfa mfa fidiem nya wayi na on the for once in your life ye nya ho adwuma na for you so ye kɔ no na ye ka agan obeka so bi hwɛ the TV nani edro ne Siemens Vital Herbal Mixture na ho tani ni agai ofori ye se me ba TV na se ba am pese me kasa kese because edro ne kasa ma no ho mi si o de ka o se edro asebi emu hu ano osresere de ye ma no eso o pese o ka o timi nti o da ese de ebi obi ti o se edro eye de be pa na ye me pa chow eye for mema ne ma edro ne oni so ne capsules ye for a mema ne ma na be ma wa ye mre wompam me ka so wa ye mre na se si ya no agem o de bo ani ana ekɔ obi so asebi o bodwuma na na adwo obi de ne de nsɔre kra uni diabetes and as a prostate nko ade a koto Siemens Vital Herbal Mixture na frɛ Dr. Agan number good TV no so 0240 616061 ofra Dr. Agan me patcho me de for manpower oba na eba me nom ne sɛn me ma dosage instant 5 minutes obema no be ma no so e na LW ko no mo ya Sunday anopa na asɛm ya ba obi oti pulpit achi afi no be transfer because the be ma no ye no sorry asɛm be wan hwegi so do nsa hwe awurade nyankopɔn oba nso so a oni atenka sɛ oni infection ko ade a koto Agan ni bi ana afi de ama sese Agan ne gye ne ho me na pa sisi yare okay okɔ aflawo ne mpatamu okɔ Ivy Coast ye ka Agan a sebi wa wo de wo sisi ya wo ya pa mapa wa ne de o mo fa ne say so mo no say koko ba de kɔfɔ de ya yi pa sisi yare no wo sisi ya wo ya kye wa no wiase mu ndro nyina o de enkase ma no maduru abre me pa akyɛw try Agan no o to afre yen wo fra so doctor me sisi ya me no ne say oba o men sisi ma yi kotobi siatika wa o to ase wo na ase twetwe o bre oba o men sisi so ma yi o say Oforisuo ma boy yare bibiri kwa ne sent wo de ne say o to aduro na frɛ number no o fra so Dr. Agan me de na for manpower me no ne say eye sisi yare me no ne say eye for sciatica koko me message me me no ne say me ma dosage na ni gi sem ne say ura herbal shop e wo Ghana man asante mamu bia obenya aduro ni bi wo de so be friend number we 0240 61 60 61 ofra ye be chow be abenya na face so de ode kwakoye no ya ma ho dosage na out be dey do juma but yen kai omo on the 3rd another way na watching free screening e koso it would you also ofra de bia doctor minister on that day bra fa wusuani nyina o ba nya nko a o ye be ma na o yire ne o ma o ye oba so na ukuru ne o ma fa wusuafo ni nyina bra na mo be hwehwe mo okay ya ne Spencer Clinic na etwetwe komo no na wodofo da bia ya na metaka kiro se ama me ne wan se yade o enipa benya wososo a na ye yade kru ya Spencer Clinic owo asokore maponi asokore mapon rural bank no na edi ehwani mu yenko na yenko pe yade ahoto akira kwai efiri se ewiase yade ya na ohia soso ye wo yade ye ye papa ohia soso ya okay dia satma jatum ade Sompa Asem Mpe Nipa no yen ene otetetu se bafo ye boyen tabam se ya yenam soro yenam fom ene asem chechencha ye de ebre wono epantoma wodofo ewiase no asisie na mse nyantwa yo asisie enyantwa nanso so no Asem Mpe Nipa ye beye ya fom de bia sasi sama po meteme wase de eno anya yentiase ema obi emfani obi eno tina na plot no awotonton no asem kase bi kura no a enam kwamu ba efra dankwa ame no adankwa ame hene ne hema ton asase ama obi na wokura location na sabre abrante anu fra brochire ababa bedru na ne nsase 9
wato afiri na hema no hene wo no ho asem no enam kwamu eba de de waba no anya atrase de waba no wanya atrase na sabre train no yes etu dia na eye chuku chakanko a na yeko ede akoye nim de waba no wanya atrase no de na yeko ede akoye nimu ano no panipa empom te sen bibia bokode na hano ye bana ni braso o enu ti kasa we de pajamu ate efri se so bi sisi wa kasa we de enyo no dofo na edi komo debi o ho te sai pacho nyame adome hoye sa udi de sai pacho efrem Joseph aduma kwajeman Joseph so de ko na de agen kwa ba no am yesisi we ufri he na ba ye pacho mi firi kronoma francho haya wa kosam ne sai pacho ma kosem nyina ne se bekoto asase sofo bi na di manim e ma mekoto asase no osofo e friend say me pacho ye friend no agency me pacho watita no so okay am pacho asase no wo hia besia ase e ho na asase no ye koto asase no e na o ye se em se ye tue sika no bi ba ye tue sika no nyina anwie e na o ye se she the half payment dia kana ba ni aba baje enkrata no tie o hwa no frɛ se se sika na ready a ye mfamra na ontimi kwaje asase no wo onkwaje nkrata no wo hema no ho emfamra ye yeso ye diska no koma no ena wo hye yeda se da ni du ana awotwe wo de nkrata no be de be ya twena ba be pimonne ya twena wo frɛ na ansem bibiri wo frɛ na enne echina ena me yese ne sa de a onfa misika anya dai ema me anya to anya ntua enti se onfa nkrata ne asase no enkyerɛ wo de a kanya ka wo juice ka tietietia ena no so me ka che no ka che me se nana no ohema no sika bia e de di sika bia bre ohema no na nana ohema no bedu ya ombekwa akwa e dai akwa jiska no na di sika na e dai abre me ma frɛ wo ma babepem is Abraham e ka se na wo so to asase ni firi hwan ho ankasa me pa cho me to wo eva se nana ohema no enkrofo eho na eton nana no ohema ne nsa ase nyina ye dai de man na omo sika no ahia ohema no de koma no me pa cho ande sa no kan omo amfa nkrata ama me pa cho omo ma me omo bo agreement letter ede ma me enye krata agreement letter de senya azase krata ya location ye uza we no azase we ye media omo ama location paper bia site plan bia kan omo je wo say me pa cho na ba ku bia ye 120 Sata mono. I didn't fear say. Me pacho beton 2021. November. Also ton bakubia 120. 1,000 to 12,000. 12,000. Okay. I just say 120 million titizika no. Me pacho. Okay. Oto mi nu. Me pacho. Eti sambre ya me no kasa de asase emfama me pacho usika so mpesom de be ma me pacho na mo ben watu ho se na hema mfa sika ma ho asabre oso mfama ho ye nyina ye tie Sompa ho na motu ne de me ko ye sofo ne ho e ma amne sofo ne yakohwa de akoto mpanimfo anim enne echina sa asase ne bi wo ho eno omo so omo ma obie anase osika na agya na omagie adi kwa asase no momma asase ne de asase ne wo ho asase ne da ho a obi anya asase ne hwe me ne sovia na nkasa kura ko ho e ma kuba me koto ye di kosisi asase no se be ye te se obi kura ba so be hu se asase ne ye dai ba se de ade ne si ko no be 2021 up to date still na asase men sankan krata men sankan ya na ne wose me hwese me sabeka misika no ma jimisika na anamofoforo bia wo ho ampese metuo ne matu ya kwotire wasase no me pa chwane asase ne da ho me pa chwane na kube na odua no so da so sisi so me pa chwa asase ne sisi na de na si kwan se wontumi nya so adwuma o ka eso adwuma na asem na o ka no waka kire se eso adwuma ne de na na hema ase tobo ase ansa hia wo hema no o se na hema ase tobo ase woni na hema nkasa hia 101 pen me pa chwa da bi ya ase nko me nko ne nko hia ya ma ya ne sofo no so aka still na
Won so funu ne di wanim do ko hye wo. Me pa chwane. Na Woni na heman hyiada. Me pa chwa da bi. Na moto asase ni firi hen kwankwan ne ho. Me pa chwa em se ade ne ko ye se sofo no, me sofo no koto asase ni bi ewo ho. Ewo tabre eho. Enti tabre ho anso no mo so ye dai, omotie. Ana omo ye se omo kire omo ne se ye won asase bi ye dai, ewo ha ye ho ye dai. Edwo. Enti papa panyi baako ene edi adanse e kire sofo. Won ne bo nkrata no ne ade bia ema ohema no ene odi adanse no ye se o se ne papa masase am koto baako ha nke ho ba nsensem bi papa ne di adanse e gina mu ma ne se asase no problem bi anya de ema ho gina mu ama bibia ye de eto odi je ko ye se papa no edi adanse sa ne de na se wonya gidi ye de e wo mu se e ho asase ne ye de problem bi ene ho ene ma obedi ho adanse ye de e de kire me a e ma ye nsu etu anamoko ya ekoto enti ekwai bi so no eye verbally na odi gidi na ade koto asase no na oni ohima no nsiada me pa cho da bi oni ohima no nsiada ohima no din de sei me pa cho ohima no wose okase ye frɛ no nana maagyeman na pa cho hia wo besia so no ohima no mienu okay na we de ahwa asase ne ne de nana maagyeman ti kurom ho baby a hwehwe maso kakra ne se 7 producer ya santimam hano amede eye case study no ya santimam hano ye to asase free nananom ho efiri se nananom na wo ensase na akwakokoba ne se 7 producer ohima won sase na wato asase free ohima ho na uhu ohima da no ehọ na hwehwema so kakra ye ne sofo no twetwe nkomomra na ye medisa asem na chi efise ho na hwehwema so pa osofo oteme ka memwadwo ya baba panipa ne mpom te sei ayizu adom na we abranti ya frɛ no Joseph Adoma ko agyeman wada roma uni no me fa se o ye me Kristo mo ba okay osofo abranti no o ya adwuma nya kakra kurai se obeto asase no odi abosese na dachi ankoma bi wanya japade bi de agya ni chikafo so shawu besiase yeso okoto asase mienu no ebesi ne enkrata yemfa ma no empo asase ni gidie kura wom se asase no dawa a onu ni kube a ode ya hyenso de eda so osofo asemi eba ye wadawuruma esanse mo de mukuta twro na muntwa ntronti no kwa bi so dia na mo na mo tu afa ho se ka mo prekrata mo zankan ye no kwasem me ma me ba ko to asase no tabre endi tabre asase no ko to na mo so mai ba ko ne ja kwa me ono na ma yehu no kure wa asase no mo ena pipa o me de ma no odane di mo ye pipa ma ye endi nseje we ni ye no mu benya yonkofa endi nu ma no mo bo mama ne nse saa wonen sase no mo tete na abrante efre na pia omo ni so woni so bia peni ne ya sase ne so adwuma e ma me bo me Kristo mu ba ya mane ampani ampa e koi e ma papa kwa me ne ba agreement pipa ma ye e ma odi ketue sikane bi injizikani bie bie chiri nkaya na ese de ko kan mo ma ne ka 1000 ndi ewe ni mu a se pipa ne yenza beka papa ya bona be shisende pipa ne yenza kan nse je we ni kura duru ba bia pe an kura ofre na onfa intimi enam se papa no so anam so ama me edimi Kristo mu ba iko ono a efre na papa kwa me a me fa se ya tonza azibibri wo zabia papa na ne ba agreement pipa mo bia ibdi ge biza papa ne se eno kwasem be na waza no zo ayo wo hima na ye se wo hima no ono na dia sesa apia ni shuli ni anana ne munsa se omuni asase ne ho dwuma ma me benya agidie ewu mti no ma gire na kwaye se bi so musi wo ne ansana yenza ayeden aka pipa no endi baba obusa me a asemu no pangaza no nchirimu a mewoni papa sofo wadawuruma anwumere baby a me ma adwene atwe akwa akogina no
ɛdeɛ bɛpa ne bɛdi adanseɛ sɛ nkwankwan no a ubusa asase no asefiri wɔ mo hɔ no ɛdeɛ bɛ ne bɛdi adanseɛ bɛhyɛ mu krangidie bɛbam sɛ nana hema ne soma wɔ mo na sika mpo a ɔmo agye no ɔmo de kɔma nana hema ɔbɛne ana meka kyerɛ sɛ nsɛm no nyinaa ne wie ɛtwa agya kɔ ame no papa no ɔyɛ ma pani a n'ani afi wotere me kyerɛ ɛna taabere koraa nyene nana solo ɛnso saa nsase sɛ no nyina mebusaa wɔ mu ɔmom ka kyerɛ sɛ saa aberanteɛ no ɛne saa sɔvea no na ɔmode nsase no ahyɛ wɔ mo nsa enti ɛno nti na ma menya wɔ mo gyidi a ɛma ɛkɔdua asase no ka akwara no kɔdua kɔbɛni na ne kɔdua okudua mene ne nyinaa kɔdua kɔbɛ no okay na wo sɛ abusuapani no yɛfrɛ no sɛn abusuapani bɛn a deɛ wonya ne mu gyidie ma a wotumi tua sika mobɔ approval letter no ɔno na yɛ mɛfa sɛ hyia wo nsase no ankasa ɔno na yɛ ho pipa yɛ biribiaa na kyerɛ sɛ wɔno deɛ wɔmfiri ade hye busuani ankasa mu by ɔmo de saa ɔhema no de pipa sisɛm no ahyɛ ne nsa a papa no ne gye ho dwuma biaa a wɔda abɛno na papa sɔfo yɛ yɛasantema ma wonte sɛ eduru baabi na wotɔ asase a ɛtɔ firi nananom hɔ ɛnsɛ kyɛ wei no papa yi menim sɛ asase no yɛtɔ firi nanam hɔ na ma menkyerɛ wo mu kakra na yɛteɛ ne sɛ ɛnyɛ me fitii a na mekɔduru saa hyia wo hɔ no sukwan nsase bi ɔmo di ka tete sukwan nsase bi sukwan no kura na n'abaafo a na wɔsi so a ofiri mu no mɛde saa nipa no mu kɔ mi sista ankasa yɛ mi sista ɔtɔ nsase no mmienu ɔhene ne sama no mi ma konta ɛwɔ hɔ bi ɛyɛ sukwan nsase no mɛ classmate ni kura baako kɔɛ ɛna mɛ nkɔla tu ɛnso kokɔtɔ asase no bi a mɛfa sɛ saa plan deɛ ɔmo de ma ɔmo allocation people na ebinom nsa anyɛ de ankɔmɔ deɛ enti no n'akyi na ɔmo kaka kyerɛ sɛ saa nsase a ɛwɔ hyia wo no ɔmo tete hɔ nsase no enti saa tam na ha se nsase no so kwa nsase na ɔmo tete yɛ no maa bi ɔwɔ sukwa fie efiri no kofi buakye ɛyɛ ɔmo abusua asase na ɔmo tete yɛ enti ɔmo kɔ hu sukwa ahene ɛma sukwa ahene kura ma enipa a mede ɔmo kɔ yɛ ne bi pipa enti sɛdeɛ mesinya wɔ mu didi ebinom nya pipa ɛno na ma edi akyire kokoto wi na ɛde saa nsɛm wi ne nyinaa aba ɛnyɛ hyɛ bi a yɛmanigya ho hyɛ bi a nnipa no akɔ akɔtɔ nsase anaasɛ ɛkɔtɔ asase a yɛ fake ayɛ dɛn ɛna ɔmo nso ba agreement paper mefiri sɛ agreement paper no ɛyɛ original ɛna de yɛ dɛ de maa yɛn ɔdrɛ mkyerɛ no ɛna mene akwadaa nso nyinaa na ɛkɔɔyɛ ne yɛde sika no yɛ dɛ kɔmaa wo nti wobisa me a nkyerɛmu a mewɔ wo ni sɔfo saa hyiawu ne tabere ne mpɔtam hɔ nyinaa no saa hɔ nyinaa ɛyɛ sokwan nsase o wonim saa I don't know menim deɛ menim sɛ hyiawu no ɔn sɛ baabi a yɛtɔɔ wei hyiawu deɛ no yɛ boɔ n'akyi ɛboɔ n'akyi wɔn deɛ menim sɛ ebi ayɛ hyiawufoɔ nsase menim sɛ wɔn ka so kwaefoɔ na saa berɛ no a yɛka 2020 sɛn 21 no saa tam na sɔkwa ahene no wɔte ase papa no wɔte ase na saa berɛ no adɛn na wantumi approve paper ama mo ana location paper ne saa plan ama mo meka kyerɛ sɛ tie deɛ meka no yi mekyerɛ sɛ saa so kwae hɔ no baabi a ɔmo teteyɛ na ɛwɔ san ɛno na mama koraa wɔkɔdi hyiawu hɔ no mpakyɛ wote deɛ mekyerɛ mate aseɛ na ɔmo kyerɛ sɛ saa hyiawu ne nsase no ɛno nso ɔhema no adane de ama wɔn a ɛno na mebɛkyerɛ mu sɛ mebisa papa kwame ma papa kwame ne ka kyerɛ me sɛ yɛ nokwasɛm turodoo sɛ maame no adane nsase no de ama wɔn so ɔmo ntɔ mpakyɛ wote deɛ mekyerɛ yi mate aseɛ enti papa no na menya animu gyidie sɛ sɛbi baabi a ɔdoro ntumi ni atoro nyɛ den ɛnkyerɛ me wɔtere me kyerɛ me enti ɛna ma akwara no kɔɔyɛ akɔtua na papa no nso ne gyina bɔ agreement paper yɛ den ɛde maa yɛn okay enti saa bere no megyidie kakra mewɔ wɔ mu sɛ asase no ɛyɛ bɛn
obi anko develop ye enti sesi ano omo se omo be ma mu paper no ana asase no omo ka sesi ye sana ye no omo ko ya mene akola ni nyina ko yi inneta bere hene agotufu apaka nwumfo ta bere hene na solu eno nyina ko kwotena se no mka chense so omo tutu ho nyema ni wi ne so mu kura wo hene na chiria enka yemra inde memeni akola na ba mu omri bi no owo bo mane se sambri no vizo jini sika esisi ayede abem indi insect ni se obenya pipa no so nya pipa no dia me fi se ebeboa no amonya asase no so ye emfaso nye nisika kwa kujim for break akra indi se zika na kwa kujim sa okada wo se zika na ebia sasa so indi to bi odre mi chiro indi ko ba sar na mnu mu nyina ni akola no ko ne kwetena na mka se mesrem ekwembia ise mu faso ma akola ni nzaka pipa ni biya mo faso ma nzanya den Panipa na mukoshi atumfu paka hene no edi sei. Oh, getting to over 2 months and 3 months diaba. Say, nvanze 3 months nyamma papa di. Ete efiri omu aye be na efiri mu aba. Efiri ono menti omu bubu ibia na modi ibebu mu a. Mo yese yemra aye ba ya e de betu manina. Ana mo yese mo yemma mo bre na mo bi hu ohima no. Okay. Okay. So for pa wadawroma bompaye efam waso ma nwumiri fi se de hia wo ho no wadawroma wachire mu kama nyame nhira wo sa akwa no so why o nhira wo so okay sofo na yene no atwetwe komo no sofo yi na edi adanse kire Abrante Joseph ema ne koto ensase no wodofo yekọ na yekopa bibi ennom miso drink na ye pemiso ni bi anom dia yo mango flavor ene ye wo miss fruity ya no 5G meza ni bi na ye mfa empire minim if is a 5G meza no otra se che na so achi bremo kase no eyo ya onom 5G meza ebebo oyi pa na aponto abadinto no eyiyo no odofo mizo ene 5G meza ene de ye yi no eno ti se wan to bi na wan pa akoko na mbi anche amfa nkamu a wan hwe bewie yi no no aboka suso efri se mizo ene 5G meza no se wode esebo ahoho ekwa akire yi pa na omanfo odibi adidwuma akire se amanfo agye atum a mizo ene 5G no omanfo topa na 5G meza no mazifo agye atum galamsefo agye atum office for ne ma me no mo dwom nyina se 5G meza wonom a omo ho etumi ba wo mo ade kye a otumi kɔ nyuma so manager Daniel ewo 21st Kenya Kesha overseas okwa mizu ene 5G meza ubenya le dusupu ewo ho sana Bikan supermarket sister sewa bawa o post office anomanye ubenya biato Mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University ebuakwa yekọ nyekoto mizu ene 5G meza no ebi sa ena na Sachi Enterprise asafo abinchi wone VIP car park no ene di hwe animu na Sachi waye krado se uba obema biato efiso afa ne doso pupa kwaku ochiri company limited okofo duepoe mantemu 0243329414 yekwa poe mantemu yenkotobi ye ba kumasi anas wa ma Sompa FM ni TV a baby abenya biso ato eye KF Kinju Enterprise opamangwa brusanim swame heye nom hotel nchemu a ubenya bi na wato na nyoma akonkai ama uye pa 0263 185 869 0263 185 869 na yenko tobi ebebua ye papa Joy Cam Roofing Companies Limited or for Joy Cam Roofing Company Limited say ye can chance ya de boda so pa dia Joy Cam Roofing Company Limited na ebebua ye pe Joy Cam Roofing Company Limited wo kira kwan Tachiman Accra sunyane wa Kumase Bogatanka Kaswa Tamale eno ena Joy Cam say okọ baby a wo a ubenya biato na nyoma akonkan awo alo zenken chance ni bi ho orofo sa alo zenken chance no eboa ema nyoma akonkan yi pa self lock no eboa IBR IBT and Eurotas no and metal traction ebeboa eno na Joy Cam se menka nche ose woton orofo Joy Cam so omrante obebo dan so de ama hu a wonim de wakwa wadare pa a wonim se de besi abon chance no so na wo pagam se de be ya ubo dan so a entumi ensoso
Joy Kem se men kancho sa if you say waboa ne ho ama wona wo si fie nyina se obewie na wawie na watimi akwa mu ye friend Joy Kem ema no dia na 0540 125 816 0540 125 816 yakwa Joy Kem na yenko penchensee papa ento Joe Apple Electricals abetumashante abedum kumase Joe Apple Electricals me kancho se kan wo ya de e wo ya fie na akoso mon kan ye nya bi ediko ye fie dia eye signal cable na sabre ye de e wo ya efie ni nyina signal cable ba wo mema mfie nsia ni temane nkran na ewo na abedum kumase abedumashante Joe Apple Electricals na akwa signal cable ede aba ama enyoma akonkai ede ema amanfo standard board agiatum sa na energy commission for so agiatum efie wurafo nyina agiatum na electrician for mode wo ye edi dwuma signal cable no edi dwuma no wo mo so agiatum wodofo kodwo apo wakache na aka so fo so aboagye ho na wote ya obete so na wode amawo sa na electrician for wode akokoduro na woto wo ye de boa amanfo no se wokodwo apo wakache a on tete so bia wode mawo enuti no amanfo di akiripa ekokokoto na wode ekowo ya ofi eye kopa wo ya so na peprade bia de wo ya fie bia Joe Apple Electricals otombi underground cables otombi sa na transformers ahodo pinua Joe Apple Electricals otombi orofo ye kopa wo ya pa ede wo ya fie dia signal cable abedumashante abedukumasi Joe Apple wakofa ba Japan abrosem ho wone MTN no Japan House wone MTN abrosano ene di hwani musa na asisi tasi run de nyame Joe Apple na kache ni bi ewo ho ye ko ni akopempe prade dia ye nto signal cable ni efa ko ye fie bebo yi papa 0246 905898 0246 905898 ana 0543 934550 0543 934550 traders akopada odofo ye nkopa bi na ye fam poyesen eno ene tete apostle no na enkane no se ye fatete atempon so dia ye nananom body train obura no de bidi atum ya tete ato ho oba no obefa de wantwitwu se ebe so wantwitwi efiri se wo de na aka da edua no so no na eno ene apostle no odofo ye fatete atempon so dia wo paste na de twitwu se no fa traders akopada ni bi egum na efa twitwu se ebe yinka no na ama sen so ato fista odofo duru ba bia wo yam eyinka ho yanom traders akopada ni bi ebeboa cholesterol no eyesrade edi unipadua mu edem yanom traders akopada poison edi unipadua mu ewudi a yanom traders akopada bia poison na toxin nyina ebeyi afrim ama nyoma akonkan osa no ha adwene yanom traders akopada na ye pebi atode a asoko mampone ponticos asore no na eben ho na ye ko Freddy Mensa ba Dani Heba Apidank Kolina Kaba Misi Heba ne blazer we kwa yibenya biato 0243943413 0243943413 trader chakopada odi for Samuel Prayer and Counseling Center abeye bremya konya kwaje akwankyere mu ohwam efri se ye konya kwaje akwankyere dia na chese nkonua bi na so yen ebepepa na dia firi ye so eye yade na ato so eye ka ana promise and fee enim guase ne do so dodo odofo awade no unya bi efri spiritual marriage no obi ne obeda ese nyoma pi odofo adwuma no unya bi nyew na unya bi kwa promotion ba ye fama untumi enwo ba no ato mamedin no ato papa bedin dia edi for Samuel Prayer and Counseling Center ye konya kwaje akwankyere mu omre na awiye bremu de odifo ba kope na aka ewiase afana nyina wono ani odifo Samuel na midin ho dance na nwumire de kyerɛw de ban na dane nkonua dawo so ye kwaje akwankyere na ho ntɔw efiri sɛ wiase bonsam tayedo na bonsam obi obetumi ene na de asie nyame nipa odifo Samuel Prayer and Counseling Center owa Jaba Family House ahemboboa no ɛhɔ na wokɔ a ubetumi ehu na akwankyere emu ohwampa watumi akɔ na wakwa jibi 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405 519 0578 405 519 and 0265 441 995 0265 441 995 ya come and share bobo ano Jaba Family House
na yɛkɔgye akwankyerɛ ɛwɔ D4 Samba hɔ na enwoma enkonkai emfa eman ɔdɔfoɔ yɛnkɔ computer so adwadie emra sesia na yɛmfa diaka emegdan mu efiri sɛ ewiase asisisɛm no ano ɔtene papapa ya hema ene ya henenom enum bi eduru babi ekɔ mfa so tɔn sase no ya na eni enyan yɛnkɔ computer so adwadie emra sesia kai Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Nipa depend ho asem na eze mpacho fine na ubutu sise ye ubutu fine so de ajami bitimiti ho na mehwe na TV a mehwe ye Sompa okay ana me 5G justi manim na eza onu hia 5G bio ana meboa 5G ni me say hia na mo me nyana daka makwa da makwa nka me pe because aboa ewo kwan be so aboa wo kwan bi aso utimi didi ana esa aboa wo mpa so asem onye nya atuma se ma dika aka se me mpa nya atum enti esa aboa wo mpa so ana onum so anya oh there be mpa so de wadaroma o se ewi aboa na sofo so kasa ko ye nche Sompa FM odifo anya sofo kra odifo po kwabena wabe kasa ko sofo ban odifo anya sofo odifo po kwabena aja se pa wono wadi ka be kasa ko wadaroma sabe pepe no ba de no be kan obeye nyom enti bacho rap no wadaroma said na wuti radio na mine no eye mizo rapper na ede no wadaroma ma me fa the same beat ma na chire tofia kwase na nunguase obegu ye no wo de ensem fataw yenko me bajo ko okay mizo I just want to know me omona samoa me number be na fifrete me na me se no me pepe bia kono mizo me no mizo no so ansi wa if you na me sa call G5 no me sa boa me e dia be na me kan boa ma so bo de ko Sompa FM na ho na wo benya bi atu ene ne buo ni nyina e ye fofofo ni nyina so ye de wono ma bibia ni no akọ no Hold your fire. Hold your fire. Hey! And no mama to me. Wonderful. Share. Debbie, the macho. Now to say, young go you. Me walk of us, my myself forward and Harry. No, well, so good now, I'm Moyamzana. Missy, Sophia, me number be number call, baby. Me feel what ban and 58 minutes no. Menum miso, menum answer one and got to G5. G5 menum and a boam and a boy and a dance. Who pay be up to a messico. Sompa FM. We do Sompa FM. My neighbor, Bibia will be here, be an a miso. Aqua will be him. It will be up to your cramoni and why you bet manum be. I read. The Atiana said, we know not. Dodo kakra wo opodo do obi asu mi se omuna samu ampodo do obufu kura anya de apodo do de o de bi o de o de nya botre onim se kuma se ye din obi etie Sompa o ya we de Sompa obi do na o je na mfa na ba koti enu ntime sira o nya botre me omona samoa me nam baby me call baby by and fifrete me na fifrete me na me pe bibia de dwuma ko e pe bibia dwuma ko eye mijo me no mijo wen anso wa na me so age me G5 me san no me ye na ye me de me wie ye na me san ba se me pe bi yetu enti me tutu ma manfo so obi amla me se me call me nchen na me call anu no twaso Twaso me call baby campaign na me catch obi ase obi anko Sompa FM oho na open the dodo a obenya ade we kremoni no obi anum usum bosom usum nyame usum kremo obi ya betima no drink is a drink ya drink ya wono mo a bibia bi wom akogo wonim yay body value the mobile money name me wa I got me said it once in fact if you are other bubble boy or my hidden nominator Lieutenant touch it down. What's a rap no?
Okay, ya ma hwefo ne atiefo nyina akọ ababiem. Eba Sompa Asem Mpe Nipa. We in the rare Sompa Asem Mpe Nipa. Otententu ye ne ma ye homene so ne boye ntaba mu a ye nam wiase afa na nyina ne hwe wo hawo ne amane da wo manfo so